Samuel nwoma edi kan tinsia na Awurade adaka no di Filistifo asase so abosome nson na Filistifo frɛfrɛ asɔfo ne akwamfo sɛ yenyo Awurade adaka yi den munchire ya ndekodi a yemfa nka ho enko ne sibre na ɔka sɛ sabore ma wade Israel Yakobon adaka no akwa na mmom moma wamfa no hunu nkɔ momfa asudi afɔde nka ho nkɔ eno ansa na obesa mo yade na mobehunu de enti a ne nsa mfiri musuo yi na ɔka sɛ asudi afɔde bɛn na yemfa ma na ɔse momfa sika na wanya ne sɛ mpomponu ne sika nkura nu sɛ de Filistifo asafo hene alusie efiri sɛ ɔha kro no ara na ɛwɔ mu nyinaa ne mo asafo hene so enti monga mo mpɔmpɔ no nsɛsoɔ ne mo nkura a wɔsɛe mu asase no nsɛsoɔ na momfa animonyam ma Israel Yakobon ebia ne nsa bɛyɛ hare afiri mu ne mo anyame ne mo asase so na adɛnti na moyɛ mo akoma denden sɛdeɛ Misraimfo ne Faro yɛɛ wɔn akoma denden no ɛnyɛ sɛdeɛ ɔyɛɛ wɔn ade awieɛ no ansa na wɔregya wɔn kwan ama wakorɔ na afei mongate asɛ nam foforo na momfa anantwibere mmienu a ɔmanufo a akonnua nkɔɔ wɔn so da na momfa nantwie no nsesa te asɛ nam no na montete wɔn man firi wɔn ho nkɔfie na momfa Awurade adaka no nsi te asɛ nam no so na momfa sika nwenni a mode rekɔyɛ asudi afɔde ama no no ngu adakawa mu mfa nsi nkyɛn na monya no kwan na ɛnkɔ na monhwɛ sɛ ɛfa ɛno ara ne hyeɛ so kwan foro kɔ Beth Shemesh a ɛneɛ na ɔno na ɔyɛ yɛn bɔne kɛseɛ yi na sɛ anyɛ saa na yɛhunu sɛ ɛnyɛ ɔno na ne nsa ha yɛn na ɛsane bi na ɛsane yɛn na nipa no yɛ ɔsa na wɔfa anantwie mmienu a ɔmanufoɔ de wɔn sesa nteaseɛnam no na wɔtoo wɔn mma mu efie na wɔde Awurade adaka no sii nteaseɛnam no so na wɔde adakawa a sika nkura ne wɔn mpɔmpɔ nsɛsoɔ no wɔ mu no ka ho na anantwie no fa kwan tee kɔɔ Beth Shemesh kwan so wɔnam ɔtempɔn korɔ so na wɔrekorɔ no na wɔde sum na wɔamane ankɔ nifa anaa benkum na Filistifo asafo hene di wɔn akyi koduru Beth Shemesh hye so nso na Beth Shemeshfo retwa wɔn awie bonhwa mu na wɔmema wɔn ani so hunu adaka no na ne hunu no yɛ wɔn ani gye na teaseɛnam no duru Beth Shemesh ne Yosua afuo mu na egyina hɔ nso na ɔbo kɛseɛ bi wɔ hɔ na wɔpaapae teaseɛnam no nua na wɔde anantwie no bɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade na Lewifoɔ no yi Awurade adaka no ne adakawa a ɛka ho a sika nwenneɛ no wɔ mu no sisii ɔbo kɛseɛ no so na Beth Shemeshfo no bobɔ ɔhye afɔdeɛ na okunkum okum afɔdeɛ da no ara ma Awurade na Filistifo asafo hene baanum no hunuɛ no wɔsan kɔ Ekron da no ara na yenum no sika mpɔmpɔ a Filistifo de yɛ asodie afɔdeɛ de brɛ Awurade no Asdod de abiako Gaza de abiako Askalon de abiako Gad de abiako Ekron de abiako ne sika nkura no sɛdeɛ Filistifo nkura a ɛyɛ asafo hene baanum no de no anusie no efiri nkura a watoto ho afasuo so bikosi petee mu nkura so na adanse ne obokase a wɔde Awurade adaka no sii so no na ɛwɔ Beth Shemesh ne Yosua afuo mu beduru na dayi na okum Beth Shemeshfo no mu bi sɛ wahwɛ Awurade adaka no mu na okum ɔman no mu nipa 70 ne nipa 50,000 na ɔman no de abobo sɛ Awurade de ekum kɛseɛ akum ɔman no mu bie na Beth Shemeshfo no ka sɛ why na obetumi agyina Awurade Onyankopɔn kronkron yi anim na hwan nkyɛn na ɔmfiri yɛn nkyɛn nkorɔ na wɔsoma abɔfoɔ ma wɔkɔ Kiriat-Yearimfoɔ nkyɛn sɛ Filistifo de Awurade adaka no aba na momɛfa nkɔ mo nkyɛn